Ghana man ene mo akoya board masane mo ahia. Menim se nyame adom nti mo nyina mo hoye. Me fa soro nkokwan so na machia otumfo se tu otosom na asante man wura. Na machia nana hema ye nana mampon hema ohema ejakuma do fie. Menim se asante man nyina akura anase wagya nana mampon hene da sebro sebo nso otosom yinu kwan ama no kɔ akotoa nananum ewakura enne the American nyina na ade bi a tie very simple ayie no animonyam hye said the American aka ho asem no woye ma no ye fe na enumu ana BBC ye mempese meyi saade ne akere nanso so meka de esiye no yehun se abrafo no the way they have to dress and traditionally wo ma dress pepepe ne ye so mo ye nyina wo ye nanso obrani ba ko e ka asem bi eno na say aba aye daja e won tintan fidie no so se wo say obrempon say de e wo say di tire eja no kwan yesi enya nipa biti eja no kwan enti ono de why ready o twen oda otumfo de be ma no ehwa na ne o pe obiti e de akọ ma me nkyere mu ade no enya no kresa so obetwa obiti we jaisa practice no long ago won twa nipa ti mfa nya nananom kwan na mom de atia ne se enam se na ye practice ye wo hoda denti no ama awudifo efa ho edi awu so ohini bi kwa ne krachi na wo bekọ akogya no kwan a na awudifo a wo penipati atwitwa afa ho twitwa nipati enu nti ema brafo ne enso so echeda sansem ekeka sansem no se be ya wo ayie nase ana obusuani bia obehwe wo ho so yie na wahwe wo ma yie na wo ampiepie ebra ni kwan se wo pie enti die wo mu nyina no na won se ya na enipa ni bi o mu de exaggerate things o kira ma ne ho aye huhuhu se de toda ye samra na ye se na we wetimi twa we wona okum nipa wona oye we wona enye nipa bia na wokum na enzo so kane mrane ene yeda so desa ebisa kane na wutwa nipa ti na animonyam hye tese waya ade bisa watumi adi otamfo so ene nso saade ni hobiem enti woka de sa wo mrane kwa saa nso na abrafo no nso ka ede kire ase mo hu ye huhuhu de obetimi aye na nso so wonye saa biem enti de ekoba ni nyina de tie no otumfo oda obi ase wonkum obi saa na ohini bia nso oda obi ase wonkum obi da atwam na emu abrafo no eye de kire ade a na nkakane no enko otimi ye ene wo saa de bonipa hu se be ya obehwe won hu so yie na nipa boni ni bi amfa ho ama medi awu anhye dwumadi a ekoso no medamu ase nyame nhira mu nyina